Yenkwa eko NKWANTA-ADELE ho na wo hino wo ho no mo na na boafo to so miensa wa chese ni ma bi koso a ha no na etete no pa akwan e wo mpotam ho no no wo se nyanyanyanya de wo so ye bia no waye na so no ye emma ye oguso e boda rosre esa kwan no aban ni manse ni mpanyifo twa o mani emehwe ma wo Adele hene echiremu a ekamia yese aban etwa wo manfo wo sa kuro no so agya ye mpuntu obia enkoso wo enkanka ene wo mu akwan oni Adom Kasee amane boni Premtobre etwetwe nkomo ene wodi tu dwase sa akwan yi hatete apansam yi eno na ka wo mu mansini kuro Kasee ebom nanso de ohapa ena ebre wo mu otuto sere ankurankura no nyumaku awodo wo sa da roma omra meye wo mu mu ana mo aboafo toso miensa Adele hene ede sansemi etudwa nyamene nim ya twaye agya kra da nkwanta dambaye kwan yenim senka by this time kwan no ayekota adwumayefo betime afri nkwanta akọ dambaye akwaye adwuma oti region akwaye adwuma capital asan aba nkwanta sese sa kwan no asi share nkwanta share kwan asi nkwanta pasa to damanku asi nkwanta to dadi asekwan asi enti ohwa ayesai aban no wayi nani afriya sokra wayi nani afriya sokra ayade a hayen pa ti on na ni mehwe ti oti region na ati say yen kwanta especially there mitumi hu so batwa ya agukura Enwechi assembly member won Kwantansa na Zongo abato bro no so Richard Kwame Nayo ebo manfo abaso se wo mu akasa fato wo so se wo besiesie kwan no a wontwen aban mpanyifo na nanom ayemfo opinion leaders omatumi apoa me ma gise asemu ya tum se yemra meye asapwaduma na yesi oman anase aban no hwan na ya aban me ne wo na ya aban na pepesu je pese ye kakra se pese ye hwese ye be reduce the problem of the bridge no but ni titru adwuma ni nyina ejina aban so nti de ye no ye be stress aban e be ba ye ho na ba be hwe adwuma because kwan we na ye kwan a lead to Togo akofo nyina fi ho no mo e di ntos e da dia se ukọ ho no akọ so pese opegari papa e wo ayi nkwata